Yɛnhwɛ bewe na yɛntutu benimu wɔ. Ɔsahene nie. Mpanin sɛ ɔmanifo na so bankye ne die edina. Ebeyi wate pɛn. Me ba no mabusa wo sɛ wote ya ho ani di kan bɛ ne kyerɛ wo. Ma yɛnsua mu adeɛ. Na sɛ wode ba kan beku no ma we beturo do. Tie beni bio. Mpanin sɛ ɔmanifo ɛna so bankye ne die edina. Sɛ na wote obenimu kasa ne den kasa pa na wote sɛ megya to wo sɛ watie bɛ afiri ɔsahena no enti wo ankasa fa nkyeremu bra na besi bɛ na mebu ye no so a asɛm bɛ important na wobɛka meka ɔmani yɛka sɛ ɔmani a onipa a yɛnim no wɔ ɔman mu oni bɔ no so anu ahu n'anim ɔyɛ ɔmanifo obi a ne ne te ɔman ntam anim ne yie pa a wonam baabi na ahyia na obetumi adi ne ho adanse ama obi wonim no pa sɛ nipa no bi kro onye obusuani onka wonam fofo ho de na so woni ne ti kurom woni ne ni asem de onso ne woni asem de a wo hyia de a wontimi ne di nkomo kyia no na nso bi anko ne fie ɔyɛ ɔmanifo wo hyia ne baabi a wonim no ɛno kra pa sɛ me no firi kurom ana yɛ Ghana fo yi etukwan firi Ghana kopi ɔman foforo mu a ɛyɛ amanifo etu hu me a sɛ me yɛ Ghana ni no osonso me yie sɛ ɛyɛ adwempa mu nko ade a yɛne yɛka sɛ ɔmanifo na ɛbɛ ne se ɔmanifo na so bankye ne die dina sɛ yɛka sɛ ɔmanifo na so a na me de wokɔ baabi a esie amusieyɛ ɛyɛ nsamanpom biaye a nipa wu ekokosie no bo nsie kɔ asieyɛ na bi yakɔ akɔbɔ na asie obi a bo nsie binom edi kan sie wɔ mo no yɛduadua bi na ɛso nneɛma ahodoɔ bebree ebi die yɛ kwadu ebi die yɛ nhwiren ebi die yɛ bɔɔdeɛ ebi die yɛ bankye na on sɛ bankye deɛ enkyare bɔ enti bi etimi kɔ ne yakɔbɔ na afoforo abɛkɔ na obi na edua bankye wɔ so no na bankye na bɔ bo nso obi tubi sɛ wonim nipa ko a yɛsie no wɔ hɔ no na akutu bankye na kodi a mpanin sɛ ne die dina watemasie ɔmanifo no ne nna so bankye obi duaeɛ no ɛsan sɛ yɛn deɛ tete na yɛ kuro mu no yɛsie nipa a yɛnyɛ cement wɔ so sɛ deɛ ne yɛyɛ no a bɛduru baabi a hɔ yɛnyɛ baabi nsie nipa bi mu no ɛnempo bi no masisi dan ɛwɔ mo na so ɛno ansi abɔ na no ne yɛde nipa no atom ebi a akata so enti ɛna bi akyiri no na baabi yɛsie nipa no kora no ɔwɔ na san yɛ ade foforo enti na eduadua adeɛ wɔ na ne so na obi a wonim no sɛ wonim mi asɔre bayi na sɛ mafiri mu na me na yɛde mi asie mu no ne yɛdua bankye wɔ so na abɔ a na wonim mi pa okutu bankye na dia ɛti enti nananom bɔ mu di gyae a ɔsan ne me de bra osie nhwie mu adeɛ ne sɛ